Mia Bay. Mia Bay. Hi. Hey. No ba unkra. Unti ankra bo sa oba. Yes, wachi. Abai, what is? Let us say, Nana madmo ho ya pa. Jam. Me hu afiafi. Hey, me hu acha papa. Ire nse o ma hakwa bia mu. Mama ba. Mama ha bi say. Ade we. Bediaje. Say e boko de. Nana no madum bia boko. Apai, temi na me fere ko film na wate. Onye mani ko ja no. Onye ntime nko. O da bi me say. Pata ne be hia. Me ja na mana ba sisi. Mate. Kwabena akwaba Ni apanyi. kwabena fere Ko ni nton man. Chebo. Na bi ko si That's oi papa baako Mami. Ya bo mo ba so kwabena na fere ya. nton Mame. agye ni mbu ate Mame. ama akwaba That's mame. kwaye mu tse Kwaye mo boko mame. kwabena na nka kwaye kura atwa ni be ho maame kakre kwabena Oh me. Na kasa te se de mi we afi we. kwabena wo mfi ni sei woni nse wo ko odi mi jantuntu Mami. ade ade Odu ja we fi ha nko na ate anya me no na wa ha. awo me no na ti fi ha kwabena obebe fi achi sa bi o no be fa ba bebi Che. on ti fi ha Che. Asema mame ka no krebe ni wo. Ja obua kasa sa. Ade achi so otu maso bo ani. kwabena O ti fi a won so mame mu. Mi apanyi. Nso ni mu. Che. Na ba ye hu se no ho afa aduane ame no amani die ya Chei. ketua. Mami die se se. tafle wa batwe chei tafle wa batwe asama a woka na ye no kura ma wo Ayi wo de mu ni amane ne. kwabena e ka se ni bi na chi e be ka na asama ma ade ache O de che de me a blepe mu no me amefre no na nkomo bi e ho bia no me ne nadi. Wa ba ye sa na me kwan so. kwanu tum Eye. ono na etu kwan o de bibi be fi o mem bibi kakra tum botum eni mataso amen krokro na ade Hey mame. kwabena e ho boko de Nana no madaro ma. Ni gisem. E ko ye koko no chese aso se to. ye Ase nana no mo ya adoma. Ye betimi ya trem makoko na ye kese. Na me ka kire o. ye kwabena na no mo shira O nshira o so mame Yes, o me. ye. O me. ma wo enu me ho Ma fe mo dodo. so ma feel Na if you to sing. se de uja ye no sa e dia me ko mi ko to je ma me ka o ana no mo nka ho ne mo ho ban ye hwe o so ma me Hey. ye kwabena O me. Na ma be dia na be ya ma no. oh e be pack and ten kwa bi abba ma Wo de bi say wadua ne die. Me fa ni agro. so wa wini me o ma me Fe won sa no say. oh kwabena Hey mami. Mami ye yi mai. Me no tine fi ada be plan into e makono de wakope wuram no ma ye aduane ma me da. Na nse me ti ha de me kon do akokɔhwe de nkwa me kon do sa mami wa nka ho hwe esa wa ante. Ni apani ba ye okopa akranche. prema so Kopa akranche. o che me prema so na o sum be na ne me sum fi ha na ma tumi ka ko ha be ma kopa kokɔhwe de dia be bon kwa amo ano Eye. ma mi ndin ko papa na nna bi be fi Chei. Ha ma me sa. Ma ne nkasa kasa sa. ni ye de di na chi ami kuta hwehwe Enye hwe. na pa afọ no so ho te sei Obade adaro ma. Bia ho ye. Je say o ma boa me papa. na no Se o mo nya akwadefo. Se de odi kankan ya. Apafo bi wo ho no ma. Wotwe wo ho a baba na ya wachi pasa. ene se wo ma wo se wo ma wo asamo Ai ma fe mo. oh kwabena o ma na no so ma fe papa Ni apani che papa afu ye de ne mesra wa ba de chekakro. Chekakra me so maso nwum na sese de maso bo akure ebu. Wo no. So be so ani so ani bi. Me kwa na me mechi eja. o kwa nwia na se a na de wachi agya no Ma me obi aba. wo nwia panyini no won sori anopa mepla na won ko nsuo na wi akotena kwankwa nwia se wo hu Me ye ka chire munyi de me so. Ye. Nisu mi ye bia eye. Me nua no no. Why?
Yeah, dear, since the moment don't you, shut your opportunity to see as someone out there. And you forget them. No, perhaps has to say I did your next to clear the dear you. I was so fancy me too. No, they was so covered. I also see me so. And when I did your course, and creamy, I come here by. Yeah. Sir, you don't say they say. No, me gave them a water and the papa. yeah. Said you can think of the cover piano. You push him, shut it, the banner. Said you can walk up to you, no, yeah. So it's the cover is out of nature. Why? Nature, no, the one sound only I said there. And to be said there. Somewhere. Then I did the same and you did that and you Đó để chú anh. Oh, last one. Come here. Attends-moi. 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 Mami. Adi anta mu na mu di ne da mu ana mota no. Ya mo tia to hide mu. Ana mo te ana wo te dia. Mami, it's hunu se. Wo bi nya ade. Ada ayiro hu na te. Wo te dia dra banti wo no mu nyina. Ana ntoto dia ba no. Ha? Mami, ade. Aden say. Aso. We dey want if you. Aso. Edu na jo me ndawo. Hey! Aso edu na jo me ndawo. De ekoso wo mu dem ho no. Ete wei. Aso. Ya na wote. Metiri nyina. Mentimi nda. Me baby tutu bi say ya. Tapla. Na se. Sa sai. Na ka wo de katama yen. Wo de ha kakra. No be de ha kakra. Aso wanya ne sa o. Ode ni nyina mabrenya. Aten. Epri na di tue mami tita atami bia mu da. Wote, atamu
de wa ba da me da mu ha. Aso ye ne sa papa. Me na me tate ye wo. Mami. Ye. Utu me afi me da be da wo dem. Me Mami me abofra na. Wonya aboplata yin. Ah. Mami me na bi sware na na sane man na. Sabe di ade na utu ka say utu me mama be da wo dem. Aden. Me tie die premeta. What wa edra na do plata and na bi ntonani to. What tin tam ta. Mami, obi hye ne so on na fi ha. Me na mkofa ne be fi ha. So TV be say ha no on ko be bi ofi ba. On totai. One totai. Na wa no bla nya no nto be e de obi a. Mami, me na me de ba yo. Sabe mia na mkofa ne ba ye. Me don no nti na mkofa na ba. Anya wa nti ni pia ha me na me tate ye wo. Me we na metinati wa de na ma wo. Why? Plema. Metinati wa de na ma wo. Woni mta ma bo. Asamwa, wa da roma. Brenya do wo no me ni bia na. Me ni bia wo de ka kira me, say me ni bi. Aden, no ma me gire sasa me ho bo me ho so. Krom ha me ma kora ni ha. Aso me mo krom ha no. Na what he Anya wo no wa ye bibi. What de. Me srew. So waba. Me ma me si wasi wa me se me mpe waba. E de me yire ba. Aden ti na wonko. Ti me no ma me ntira. Ko, baby a ofi ba. One day. When you baby a water, me na me tate ye wo me ti me ni na tiata ye wonto ene brenya beto. Brenya beto me na me tate ye. Samaye. Me tama mo. Samaye. Dey, ya me do na do no ye ta wote. Wote. Me dey na me ntepe. Wonye jabia mu brate. Plema. Ota tuo. Ah, mi tata humi ame. Tu atuma tuo. Me ti wanu anu ye wupunu. Me ti wo mo ntam. Me ti me mani nya akura no atiawe. Wote dia me tatie wo no. Bilenya obepodi purom. Wate? Aso de won kokora na oba ni nkasa. Ani ni nkasa no nche mayan. Wa na yo dia. Me ne tata entoti eh. Na bindio. Na yo dia. Ubedi. Eh. Owe. Ubedi adi. Na nkasa. Hello? Come on. Hey. Hello. Wanya. Atanya. Pamna bro what eh. I'm out of here. I'm bombing this party. Say, I let me try. Oh, papa. Apa ni prempon te ni din no. Anti munyi na atatuto mudin to. Anti na me mabo ato atiete. Pa me na prempon bo ate. Eh, papa na anti wuni ya on. Ni to kwa kakra. O boy. Me ko ya juma kakra. Me ko kwayem. Ah, mo paye mo. Ai kwayem. The koko no na e wo se me ko na me ko hwa apafo no. Oh, pamela upeduma o. Upeduma. Ejuma de me pe. Omo keka me de sem papa. Papa, meti woti nwula mu a. Wo papa ti nwula mu no wo ye aduma. Wo duru anu na huta. Opani prempon pua. Tototuro no wo de dwa. Wa wo pon be do ado. Pamela. Na me ni abe ma we. Sama. Tamwa. Wapie. Na uni baby oko. Beto wo mbombo nya nate. Na mbombo nya nate no ta kwatena. Na wo senka me fa hokura. Anye me kona maka ho. Oh, Pamela. Bia betena tempeta me nudi mpomo etatia. Nkomo. Aden. Oh, awa me mashim. Oh, Debbie, anya tembia. Wa wuni atamwa na mpete me nudi ne ho mpomo. Oh, yo. Ini papo nana ba. Robert. Atubam. Bema. Many. On se me die e ba me koko nsema. Feniagro. Apafo no wo twe ho a na yese we. Me se we chikojo. Ntimi bia bre bia na mani wo mo. Me se minimo. Wo ye nyini a ye ba nyina na me kyen o kakra bia so na wo de na wo mfa wo koko sem na wadwuma ni agro. Me yonko ne enokre wa anye ne sa wo mbesisiw. Omunko abesa atena akaza wo ye kohwini wo mobra. Aha. Kwabna. Mo kakra ho hon sa. Ai. Na kwabna. Atentina. Imam yenu eda wonte.
Nya. Na so can dey wo kan say. Comment woni nyira wo. Asema me bisa wi. Me pese me ti asem nim nikore. Na so wo gedi no bia wo ba ne ye, si de na abetete zansem wo nyina. O ma me ne bo mama ni. Asema wo kan nyina ne say ma mienu ena da wontem. Na me makwa ko ye oyonko yi mi hwe na mi ntufo. Na se me tin yi a. O ba no akwa ko hwe me ovi na akoto me ma me na wo bo sa pepepe. Ah, me ma me pa de. Ah, o ma me wa ye den. Na se mu we so. Hey, wonder why nanka on kan wasemu. Odo nti ana odi asem ya nti say atomanim se me no nkasa. Onim se me yonko prakope ne no. E no kre. Mi kasa nso a wuti. Minia. De tie ne se. Unim ye nyinyi okrom ha nyina. Ni umienu de adwuma sem de yemfa ni agro. E no kre. Itu bata. Me ba, eja. Na me de oba di mechi bai. Ah, na wonim so oba oba wo kroma da na wo. E bai na mbe hu se ma me asi fremasi wa ama me. Ah, Kobra minim. Na se wo chiri ma wonim. Minim. Nya, minim ho hwe. Na se sa na asem ne tie. Sana tie. Nti kama me, waye we o machi no. To me hu kra ho se bia, to me nkra, se me ba, sei na asi wo achi o. Se de ya obeda ho so. Ni nyina mu no, kwabena eye. Kan hu se sisi ya no. Wo da ma mienu ntem. Hunu de wo ye kwabena. Minia. Unim se wo no kasa meti. Ma mienu na me da o mo ntem no. Minim oba me do no, na me ni fi account o mo bae. Ono na meyi no a, ono de me se me do no. Nti ma me asi wona wasi ma me na me se ma me, ma ne nko. Asem ni nyina ni o. Na se wo chiri ma hwan na wayi no. Meyi brenya. Brenya na wayi no. Brenya wo wa na me koyi hwan. Eh. David awo ya wo fia na obisa de se bi ne ba gya ne nan. Brenya na meyi no. Ene kwabene. Se brenya na wayi ne dia. Ene amamra kwa so no. Kone ko na busuafo. Na ye de ese na fata. Na china ware. Ene na kwampa no. Nya wakasa. Etisa. Asema okay, me ma me abom so ana. Me ma ya na ne nsenkan ni ye bi no ka. Ya me mfa ma adwene ma no. Na waye me nua prekupo ya wabesi so die. Esa wo twi ma adwene si bibi so. Ene de. Waka mate. Enimanimu ya. Me hu kwan ya mefa so na betu sa na mo na. Mo ni kasa me yonko ne no. Yonko ne no. Me so be da wase pa se me ka me tuwofo no. Wantwe ma no awofo. Na wo de me nua prekupo ne no na wo kana mentia na hwan bie ne be ka me. Kwabra de. Atubo. Awati. Aba de ne de be si fom. So my old day. Why a dear Ben Abetan? Why Babetan, what that and promo, a gumatum, that ye benti. Maybe tell the Ben Abe Poplo. So me didn't know someone or Casaman Quanam. Ta! At a matter of twa and Abeton. At a town me be permad at dine. Mebois, and your father wato. Father wato near permad dine. I remember primi to cotton wa maintain. Primito. A prina do put me to ube populum. Ube populum, me a piata, me na me puniti mammy, me puniti mammy, who put what tipie, ha? Aba betati amete at a matata pa and abepo me bois, and your obepo, me na me tatio. They take good idea. Me didi wo ho abro
na atina die potopuro na me di bedi dabo e ba na wada me di potopuro you dia prito me say to say enu a ade a wo ye na die ajeminsa me gina we nyina no me hu no me kaka me trim kwa me chese me hu nyuma nka mentoma ato nyuma wa na ese aka nyomo no ene ase enye hwe ode eja enyomo no akire ne say me nka bi nhemu me no ndi nkomo me mmo wa kohoma na otimi dwene me ho ye kukuru mponi se mediti no otimi so aduane chenchenche we dia besi me puna eno ache se ejeme nsa jeme nan na kuya yi timi dwene nipa ho sa na che se me amitimo se yedo ide eya akwa odo kan nyasem kita o se endwin sawo na de nti we kwaye munketo o afi na aduane ne mu akese ba beba sa na me de me wonwa ne se me no abrɛ wo no wonso yi wa kumom edi owie ye nso ubɔ ho modern wodi aduane no wie ye wodi sika eto awe anim fe we na kire se wonso se bi wani ate wo be ma mu a isan se bi enye be ma bia na wono aduane ma na odi ade beto awe anim o obi odidi wie kwa na kwasen ohoro ne nsa na odi agufo mo fa hwekura ento chense nim sebi ade a wo ye no we kire se won se chinye den sebi be ma bi wo wa ni se chi den no o tini mu kura na okoam waye ne nsa ni se bare ontini mu mpo o se wo nye sa be mu ani bi me bi oso ni mani je papa mani je pa womundi na nketu ana no na nketu ana na me se de wose etima adwene me ho no ana na ayem no na meda senso na mase I didn't say what I say. Sebi ubi ade mawa o sa se da o so dala oh say and na mase media mestre na nanom say odo na say we entamu no nanom ombebo ye ho ban no mbehye mu kina na odo na time ko wie ye pa isan so oni obi tina sebi o kina na ye gina na nko wie bibi papa ebe ha me no say won so ebe ha ti dia mestre na nanom an say ye do ebe kwa ko wie bibi papa ma ye eno na mestre wa kuma pa enya akoma panko na me wo san wo do e wa adwempa e wa abotire ni nyina wo ho na se na wo pe obi ankasa do no dada enya se nketo ayese me de no me kura me do se me pe obi dia bone se ba ayase ene ma bai me bu fa bone wa yi odobo maje afam so odobo yenko ni se na yenko tia ho na me se menya bo free bia ma wa o sei odobo yo oda sawa ene pa ho ada ben ele pa wa da ben de da ben